Sompa dia sasiso emeni Adjoa yesini aketi enti usumo ansumyo anuna bema wanya aketi apa ewa sasiso Ewiasim basum na wansum ye dia fanyina masa wansum bisa usum ye maketi apo eni je di sompa dia maketi apa sompa dia sasiso emeni je Sompa FM Sompa TV maketi apo sompa dia emeni je Chimwa fidie ne to Sompa FM and TV nebema weni jie eni aketi apa nebema weni jio sabra boy mo dadwini bi natural suna udi ewnya nebema weni jie aketi apa nso kamu ema aketi apa awa fidie ne to Sompa FM and TV why ya basi ya basum ya sen sompa mani Jesse anopano siaka sia bona busia braso se de bremo de shima no sia boy mamu nyina amwachi anaso biem twede mpo ya dom wada na dom ye ama ya tena sia ya baba kenkan kasia boy de ama wona nsami free ha ebetwa no wona fa ba fontentan fidie no so aya www.sompaonline.com afei wokọ kumasi a aya 93.1 Sompa Kumase Kronwa Yiko FM FB ewo 100.9 Adavo Radio Paris France Abuchimemu afei takwa aya 101.1 takwa de 4 yadamu nyina mu asedamwase 103.3 Tachiman yadamu live ene ya 106.1 98.9 eyesunyane enkranza nenkwado esoso FB ewo 101.3 ya ne nyina no yedam adehia no mode koda no so tuning radio nyina so yedam ayo Sompa FM ya wokọ abenya ye Facebook ne Sompa 106.5 ana YouTube no eno so yesa anansem wa yede ba ne edim akoti no bi eyese Ghana Health Service adwumako no ebo amane se mojabro so yade a edoso ewo Ghana ye nipaduamu apomuden ensem kronwa emu yebekọ akwadum abeto dwa se apomuden adwumayefo wo mo breye pa ensem ahodo bi a wo mo de ato dwa ye de emu nkyeremu ebebremu nananum ayefo bedwako ye ewo ankramantam so ahyase ebo amane ye sane ye beya homo wa fashion no obetumi adi na wadini Doma Easter ban krache panyi ede ato dwa se omampani John Dramani Mahama wo yire ne hu ye pa so obetumi ama akwanya dodo no a na mabunu anya adwumaye sanso na dum jadwumako ye wo ma Ghana mo so akasa se kwaye faso ye si yadan no ehawo adwadifo enkabomu Kodie ato dwa ya wo mo sraban se be ya won tete nyina mo nkane a ene ensuo buo so mo amadwadie hu nsem entimi nyina ne nan so ayefi wa yebako bi man so na ye Donald Trump Nemera ye ohyehye ye no eya kwatia wo no a emu nsem kakra de baba so we ne nsem awodo pi no a ana yaboaboa no amenichi no aduonu ya de baba so mo sano pa no nsia kase ebo ye mfa so dama nyimakoi na na ka jese complain meter se kan cho sa danse wo neoma ebusua wo sa no wo twanko so wono de na ye papa afei secure sanitary pad wono so boa ye ama ema ya boso mere so a yetimi adimu ewo ma Ghana mu we ne nyimako awodo ye afoforo bi mo ka ho won mo boye chi dom na Somfo benu ya tena sia bekenkan semi Akosua Adjoa Kodie boaten enmedi mene Adjoa Asare abusuafo yenje brei na ensem no nkyeremu yemfamremu
yɛhyɛ no ase na Ghana Health Service adwumako yɛ wɔ ma Ghana mu ayapomdi adwumako a wɔn mo hwɛ sɛ brano bia ne wɔn bɛbɔ ma Ghana adehyɛ no kɔkɔ ade afa yare wawodoɔ yɛ ahyɛseɛ na ɛtiatisi na ɛne wɔn de ato dwa ɛkyerɛ sɛ yare wo sampa sɛ ɛne Ghana fo nipa dodoɔ no ano wɔn mo ntumi nya kwanya wɔn mapomdi ho sɛ brano bia no bɛkɔ ayaresabea na wɔn makɔ akɔhwɛ sɛ ne wɔn mapomdi mu nsɛm asitie wɔsi mojabroso yade a ɛnɛ ɛtiatisi ɛwɔ nipadua no mu yade no so dodoɔ no a tumi de nipa pii no akyi nananom ɛwɔ nsia do a ɛno so akɔ yɛ rotem na wɔsi wi Ghana fo bɛsɛ nipa enum ɛde si wɔn ma yade sɛ emu bɛsɛ nan deɛ wɔbɛkɔ akɔhwɛ sɛ ne wɔn mapom de sitie no na mojabroso yade a wɔn mu wɔ bi wɔsi wɔn nyinaa no aka ho bi ama ɛho akɔ hia sɛ Ghana Health Service adwumako no wɔn hyɛ aseɛ bɔkɔkɔ na afei wɔyɛ nkyerɛkyerɛ sonko de fa ho sansa mojabroso no sɛ ne ahyɛ aseɛ ɛtiatisi no ano adin ye pa wɔsɛ wɔkɔ asante mantamu a arawosɛm no sɛ afempi mienu ne aduonu mienu 2022 ne nipa bɛsa apemu ne akyire yi ɛna saa yadeɛ wɔn mo nya bie afei afempi mienu ne aduonu na 2024 ɛno nso ne atwam bɛsɛ ɛyɛ ahanu ɛne akyire yi wɔsɛ wɔn nyinaa ne nti no wɔn ma hyɛseɛ yɛ wɔsɛ biribi di akyerɛ Ghana fo sɛ brano bia no ɛwɔ so bia akɔ ayaresabea wɔkɔ na adokotafoɔ hwehwɛ wo sɛ ne ɛbɛyɛ a mojabroso yadeɛ no wɔn fa mu na wontumi ɛnhwere wɔn kwa ɛwom na asɛmtwerɛfoɔ nhyɛ mudeɛ bi ɛkɔ so ɛwɔ asante mantem kropo kumase ɛna Ashanti Regional Health Director ɛwɔ Ghana Health Service adwumakuo no mu Dr. Fred Adomako Boaten wɔne asɛmtwerɛfoɔ edi ho nkɔmɔ. One of the complications hypertension by heart failure we were record no ha now shares our record no now they share figures here which means a man and member in fact a member clearly heart failure which means your problem the day mojabroso pa ba ne de yentini emum ya wa normal bi abroni be ka say risk factors so until you overweight more than your height and your age in this normal obesity and see a risk factor physical and inactivity they say the amount fat or money exercise so fan crofome you know now ba could dey bia no power in jogging or ten bicycle or nanti kama now ba could dey osi ho ani so osi ho the risk no was so high salt intake and what we are and bebree sugar bebree ni sa no man excessive alcohol and so and what we are ade ba pa so I know dey di mu akotini pa yo mo use kawa and omo smoky tobacco one of the serious risk factors and a risk factor for getting hypertension. I was surely attending Asante Mantemo Panipaya Banabambo Wabinimu, Dr. Fred Adomako Boaten. Yedaswa ejina apomuden ensemo yeko Akwadum Community Health Center eno ewo New Jaben North Mensino emu ewo Poe Mantemo abeto jase adwumayefo a ewo honom wo mo breye pa ne nyina ne se akade ahodo a eboa ema adwuma no a wo mo ye no etimi konkan ne ebi ni ho asen se ebia wo bia fa yafunu no wokọ akọje ayarehwe ba bia ye bekọ akọtwa ne scan ene lab services ahodo a wo mo ye wo ho nyina no enya de se womo wo efidi ahodo a womo de yes ade no enti ama apomudi ho nsam no ato ape e won potem ho pa na adwumadie bi ekoso e wo health center ho Magdalene Otu e physician assistant wono na gina adwumayefo no nyina na mu no wode adesrede eto aban anim ene ne titu ankrankra ya wo nsam e wo bie se apomudi ho nsam de ehu hia pa na wuyi akade ahodo ya eboa ma adwumadie no ekonkan ne firi ho no mu a se e bi adwumayefo no nkasa bia won betena bungalow ene eniama hodo ebemo masetena mu nsam so aheha wom no eno so enya de ese bi wo ho enti Magdalene Otu esre se aban emeye wom moa Kodum Health Center ha no yehwe yarewa nyina bi nemu oden no ene de ko kese na yewo owura Victor Japonwa eboa ye bibia ye be frɛ no eboa ma clients enya open se o meba be hwe wo mogem tikasem asem ni enam so supporting yetumi bia free e ma client no afen ha no eni corridor group ewe chiri kakra nti se obi nyima wa hwa no atena se ya chi kakra na so pregnancy school eye eboa mo mutumi ba facility ha
ma yɛhwɛ wɔn ntɛm ebia na bibi wɔ hɔ ɛyɛ ɔhaw ne esane ama ɔbɛnfoɔ na yɛtumi so ano ntɛm anaasɛ yɛma no de kɔ kɛseɛ mu ntɛm yɛayɛ sɛ yɛbɛyɛ project ayɛ office ama account officer kyɛ no so yɛbɛhia mmoa wɔ hɔ yɛni kaa baako a ebia sɛ emergency bi yɛbɛtumi at 059-2727-307. I repeat, 059-2. Ene ya yekotie sesia yi eye Magdalene Otu uko Akwadum Health Center wono ena ye physician assistant penyina wo ho no mo enu achi dwumadi a ekoso kofare bai ya woda organization bia ye friend benevolent womo ena ekoye womo emwa kakra ne womo kodidi nkomo hwe ekwan a womo so ebetimi afaso na womo aso masene kakra na penyini pa woda sa ekuo no ano eye Victor Asare Ejapon wono so ejina mu ekasa kakra en wo kire mu se apomuden ho nsam de ehia enti wo so emwa wo betimi aye en wo maye nemom enye wo nko a obi biara ne nsam ewo bie na enkoma ban so se wo so betimi atu ho anamon a eke betimi aboa ama nsam no akoyie ama wo mu enti a me di sa dwumadie de obi anim se ye mame no nyina fa sekese eye Mother's Day ya ewiase bosome nkono mo akwantuo nyasam ketwa edu sabre ya ewiase nyina esebo kese ekanfo mame no mo so mo de ba ewiase no manto ya ntwene no mo hwe yen besi sabre nti se yatenkwam a na yete se mame no mo no ye bom abaso ye pejapejja won mo so ani gie enti na ma me de dwumadie e ba ye bi ku ahwe sa dwumadie ye friend vaccine Victor Asare Japan Community Initiative. Ene ya yekotie sesia yi eye kofare baya woda ekuo no vaccine kuo no ano owura Victor Asare Ejapon asa wokọ mantam ne nkronkro ahodo mu a ye wo afahye sonkoya na won mu de dru sabra no a ane wo mu gunsa afretwedi ampa asase ya nanan mahemfo ema won mu nyina de won mu nyamba beta kire sane ba ya twedi ampa ne asase ya beto won mu nhirapa atumi de agu asase ne so na eno na enei se wo bankramantamu a won mafahye a won mu die no ya to ne din se homo afahye no aya fibia afahye wodo ya won mu die na wotumi de bo yie pa eni chabi nanan mahemfo ahase de kokobo eba betu dwa atro se akoba no sasa afahye sonko iba so ani omba sere Ghana de je mu ane won mo tam nyom na da won mo kamu metimi yam mensa ya me ya na sa anoma no wo mo mpa bi kurampo ate nyame ya dom afia fa hye ya ye be hye no afei se obekwa akogina so dam ba ye dede ni ade afei so kurampo no ba ye anoma ebe ha na nanom asomdue no sane won besi bi adwene afa man kramantamu atumi abaya kra be hye no yade a wo mo mpa bi kurampo na kamfa se won mo tie e wa fidie mu eno aka wo bi ama enrada ade ba ne neno ade kro no na won mo kyerse sa eso no a wo de ato dede so no esase na eno nam so ma Sompa kase amane boni maame efoduka ekomonte so no Ghana de hye mu bi du nkomo ebisa wonm se aso sonko na nam de ato si wo mo ehuni sei meti enro wa sorry say amamra so wo kuzo so wo nti mo asem se fa kaiza de makaiza enro se be yo sitie ni yedi wo mo ya ekom omo mbande yen se meme yen asori se na wo mbande se meme yen asori de wo mutu yen so ntumi nsom kwan se ema mo yen wo mane nti ba so bia so ne na mamre nti se ono na mamre no ya se ntumi nsi ne kwan then right at the end there so ntumi stop no meti nanra ntino na kwaso anen o se de ni di ni obuo de mai mpanyufo na amamre so wonsem to de meti be amamre so de amamre nti se de obu amamre sina nema epese wa brabum ni yampunto ni nyuma na be de ebekoso I was your way aya ankramantamu ade hye binom ana yamane boni maame efuaduka ane wonom atwetwe nkomo yi Doma Isaban krachi penyini eye onunyanfo osei wusuken opanyini ede atudwa ya woche mu se National Democratic Congress NDC amanyokuo no wo aban ye tie dwaso ya omampani John Dramani Mahama ne di wo mani Mariata so ya wo aye krado se wo bebiebia akwanya pono kese ede amane tichu mabunu no wo anya adwuma aye wose we betimi aboa na afa se mabunu ne tichu wo motitifie no wo ne nam ne namba kire ba kire wo nya adwuma bi
bia ne nko wiase wobehwe enurobone no dodo no ade wo mo akwakohyem no osesa ne ma nyina eso ebete wode ensem we nyina etudwa wabra wo mo ebo anamo eko nsese so canopy walk na wo mo ekotutututu mpase kakra ewo honom opanyini enkasa yemu no wode tudwa sese be wonam ho kwa na woni adwuma ya na bonsam abɔpa enu nti ena aban yi aye wo mo adwene se wo mema nyuma abusu se tam wo maimu na afe wo mo mawie school empo wo mo a sebe wo mo nhye ni formal education bia nenso nipa no ewo bibi woni mu a wo betumi dia ye adwuma no wo mbema sa akwanya no adoso pi se de beya sebe eniema ensem fata enubone ho nsemsem a asore ewo maimu no sa niema no nyina no eso ebetimi ate wode nitutu afutuo kese akwa mamabunu no so se wo mo hwe wo mo ho yie pa sebe wonam ho na wonya nya adwuma nya adwene ho na pe bibia wo nso betimi de wonsa ye kakra kopem se ebia akwanya kese bi beba na wonso obefa na wodi aye bibi ama ho yentie no Uye bia no eso won sunsanso ne na unya effect na dachi bia no sunsanso aba o hwe adodo na no a woni o mo kasa say mini bibia yo ntino na I'm engaged with that enunti na his excellency John Dramani Mahama ehye bo se ne mrantie ne mabawa no asunasa Ghana for be na dum no be zoom office no kwam bia ese so ofa so bia no ona ne mpanifo be fa so na kwa adwuma ebebusu wo man wi aba na wo ya abrantie na wo ya ababawa na se bi wanya adwuma asomu a why engage nti me nya sure se tem bia no wani beba nsanom titrew na nibone nom nti yenya abotre aban na etoto niama Onyonyafo osei wusukin Doma East aban krachi penyene ne ena yekoti enu achi emabru ni bi ene womanfo won sesere so honom ya womo edi DC yachi eko canopy walkway honom no womo so edi adesrede to omampani anim ena fe Ghana ensahwe atena ekese Ghana Tourism Authority say womo M1 womo mpagya walkway no womo dwumadi a womo edi wo honom no womo mpagya mu kakra na womo mfandru bia ya enka Ghana hanko a womo frama no nenso wombetimi aba ensesere so canopy walkway no womo so aba abehwe niam a ekoso wo ho hwe nipadom aba ha ba ombetena ba ombedidi no monoma yanyasa no man nyina wo ha no bit se guest house bi ni mu bia restaurants nyina wo ha be boa papa coffee se ne ye hunu hai ade a esombo pa emadom aman tebe hia ne se aban de no ho be hye na aboa madwuma di se atuma ye kese pa tourism area ne Ghana ha ye kan ho ase ko anse bebrebe ni nyina Ghana Adjoa is mono region yeso ye nya bi wo hanom Kodie sidan ko he monkeys ukodu honom so e anika omso nyina omo hia moa se wa won zade Adjoa patam ha nyina itinya sada matima bante be sre ayemfono we omanfo binom nso a ewo ensese community na yete wo munken Anopano sia kasia bo anabusia wani ne wasogosu ya wotie no wari ayana na keja si Company Limited akwoba sempremo wasenchirima baba bato na wano de no de enchirima ba na wano mo baba to na sesa adanse wo ne papa ya wo beto de free na keja si Company Limited nchayo no afebo cha se enhio beto awia babo de betia na betie enya de ansesaya bi enso bebem de biara da sanse na keja si Company Limited de wadamufua ewo magana mu wase wo panadoa plywood ana anasa nioma wodoa ye de sit dan se wo de hye nioma na se dan na se akwakopem na wie ye de ebusua na keja si Company Limited nko a woni saso ewo magana mu na sani osibi ye na adwuma de fa no wono nko a ani adwumakuo ba ko a woto adanse wo no mafiri nkyɛn a wosade so akokogya wo enti ono de ne de wodamufuo ankasa kyase wahye ase wo be package ne nioma no sani ebe ye be boa the customers na wono so atumi de aye adwuma na keja si Company Limited abusua na sam na meka no wokɔ Accra anase Kumasi a ne branches no ebusu se cha bibia ne afrai was 0204 345-040 0204-345-040 MI secure sanitary pad secure sanitary pad eno na ma bosome so a ewo so otumi de bo ho bra yeso oba bia so oba ye oba mu a wo be si pie sita bosome be so na confidence level no betumi akosoro de ama wa ene na hye so se secure sanitary pad
eno nko a na wobetumi de ade udwuma na when no leakage o enya de abepepia fa ho wani bekwa kogu ase sanka metuwo yi agya white ene colors frafrei wo ba bi won mo ne bosome so a wontumi hye bi sanse ekoba no sa no a ne ti anye ya nanim kwa kogu ase wonya secure sanitary pad eno nko ane pad ya ebetumi aboa wo na ma wankasa wo ba no etumi adimu dia ma wo ebusua sane nso se wo komia ya wodo a yeto sanitary pad a won sabetumi akabi leading shops a wodo mu supermarket a wodo mu wo kwa ya bisa na won sabeka sane be na secure sanitary pad no ebetumi edi wakagina mu ye gina we so na ya dan ye ho tew ye ba ni aka chi no ye de beto so Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but double does got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby and Adjoa. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demufo. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na Adjoa kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic ahenema kokobe kumase baako ho eben Angel Educational Complex no na Accra hanso so de wo mu ginemu ankasa e was Pinterest bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia ebe kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu demufo eh medo edrano pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka Sentina ye bokoi na me die me all-time favorite yas herbal toothpaste and then the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwese me si aye fita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimese entina wo se efei na yas total care gel toothpaste and then the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran Ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste Moahudo, and then the brush Abejaso, Abebua. Munde dinam se mena foreign call. Hello. Hello, Papa. What about to be a new? Se me feel London, Echo USO. Na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi. Ekwo bosem penemo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba. Mesi wo bodwuma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bondin sa na. Eh papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo mo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam de a. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh,
Anukrapa. A police station in Chanhua. Hey, Akoba sempre monono. Onye mereda. She, where Kurano, me and somewhere and will be in Fufro Yao. Baku of Buakwasa Passi Kumasi, and Bakunso Pokrasa and Kranha. Obiase, Nana Kodoja si a Bemaba, our dancing, what on cement, iron rods, banding wires, and Adjoa plywood and just said about dance. To say BBI, they share a dance here, said the Kobe. The pony answer, a to football, would go more, what could you free? Akra we Akosua depo ene pokrasi de no kra to nkyanya wasa obu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nkyanya ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edweso Akra road Femeswa opposite Alaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and a Manfrum. Numbers of for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. Sompa TV, Emma Akituapa. Emma Akituapa, Ampa, I was your damn was say. Somewhat Yamaya Kwaba Fair to and some no aso. Now don't judge me quay wa my gun monasha see a one moboko quay, which him say I was some pass or mine on Naya Dania. Yasha see a yes, as a yatro anna a diapetin, baby I know be sit dying, baby I know be a bobo container, a tiboko we chase a cobasi jato baby. Now don't judge me when one move Ramsomo Quakudumua, Nano Swakwa watchibidin, which him says Sanyamanua Akosua my gun mono, Sakabana Sagana for Yanya Shea, now. Yantana se anhwe ansusu bribi amfanfa ho a dache yebedi edokoro kwapa na DO2 Desmond Aka wono anakasa ademadum ja admaku a ewo magana mu ano na sompa kase di nkomo amansemi ochichimu. You know, these people are low income earners, and what we in the service have done over the period is to visit them, engage them, let them know their responsibility, especially when it comes to fire prevention. But as humans as they are, sometimes they may be negligent, careless, and then for such places, illegal wiring connection is also rife. People use naked lights anyhow, and therefore these could be the sources of the causes of these fires. But if the assemblies are able to kind of take this up and ensure that they do not allow these slums to even erupt in the I was your way DO2 Desmond Aka and your turning king. Yadewo era ejediemu kakra opanyini pa wada business ene economic bureau ano ewo Ghana ejadifo enkabom konuguta eye ora Charles Kusiapia wade adesrede ato aban animu se de nansemu entemu ebeto dwa se oman yesika yedi sidi no na hoode no atimi apagyamu akosoro a ede dollar no ahwe ho se ebrim no asemi beto dwa no wo mo de adesrede ato ejadifo nanim tichi wo mo tonton ne ma hodo se sidi no akosoro de ne wo mo so tete ne ma ne bo so se de be ya wo mo to no so no wo mo ebetimi eho aheha na wo mo kakra na se wo mo eka wei akire wo mo members no na wo mo ka akire ban ebrekro no emu se wo mbesrada wo mo so ntete nyinam nkania ene ensuo buo so se de be yo manfo aso betimi adwe wo mo kakra wo se na nsem ntemu hwempejemu ahodo ye ba ye no a hadwene ye papa amani tutu mfidi wo mo ye mfidi nyuma wo maimu wo mo produce nsuo wo mo ton asen wo mo de bibia ye adwuma fa ensuo ene nyinam nkania ho de wo mo pam ne ma ne wo mo keka ho nyina no ama wo mo so adeso ababeto mo so na so enti so wo mo ka kire members ne se wo mo ntene ma bo so de a wo mo sra ban se wo no so enti enyinam nkania ne ensuo ebo so owura Charles Kusiapia ene sompa kasebo edi nsemi ho nkomo emra PRS edeba say effective 1st May I won't be increasing times which are storage and more businesses, especially those into manufacturing. And now, when we say over the period, the cash in business in Ghana is very expensive as compared to other neighboring countries. That is to say, I'm promoting to a soccer club, but I think it's also excellent for them to meet up the bills in terms of paying of the debt in the energy sector. We want to appeal to government, just like we are appealing to our consumers. If there's opportunity to adjust their prices to benefit the whole
consumption public. The same appeal that we are giving to government. Now, dollar has come down, euros has come down, pounds has come down. If there is a way they can also review the utility tariffs of increasing in businesses, manufacturers in the whole country, the better was we are doing our bidding, they should do their bidding. Say, economy now a person you grow, economy now a person you want so Emma Ghana, Fanny Trumpet, Rano, Ignaya Cabo, I say to man, Ama, my Ghana, economy. Onipa yatene ni sesiei eye ora Charles Kusi apia ono ena eda business any economic bureau ano ewo guta. Afei chabo sompoe na yanko bi mai so na America man panyin yero Donald Trump obapai wa hyase se woni dwuma nya sanketo ma ama South Africa man no so akeka wo mo ho one mo kire say you do me I do you ani asane ya obeye no no ayasa papa na mesoma dan ya kire na mediama wo ni nyina no yese nche bia na America man panyin yero Donald Trump edne mra ba ya na wo kire mu se hwe wo mpe wo bia ni mo hwe foreigner bia ya wunkita nkrata eni ewuni back to sender ye besa bowa mo baby awo no wasan so akwa akodi wo biem ya Ghana fo binom a wo mkodi nsensem wa America mamu dodo no na mpanyimfo hwa ni mu kwan se won nsa ebetumi asan so beka o ma Ghana mu na eno na South Africa man no won so ahyase ya wode hyehye mapa gu akwam ewese ani America fo binom a wo musun kitan krata na wanam kwati kwan so aba bepiem wo South Africa man mu do ye bewo wo nyina nkonsana ne woti do wo nyina so aba besi America mamu na enhyehye so timi akoye saa na ye kasai America aman no ade hye be saduanan enkono ena ne wama wo nkonsa afri South Africa wode won mo eba America mamu sane be na yero Donald Trump ne mara na wo hye no ebetumi adi wono na ye so adi so aya jaza yede ye ni adi akire na ye hwe ba bia ensem no ebetumi akwakosie anopa no se akase bo ya nana keja sika implemented wo so yasene dombo aye ema yede ebaba som wo no de di ekan no bi enese Yeshe ensema huduo bi efri Akwadum Health Center ya apomudi adwumayefo esrese aban meye wo momoa. Sanso na Ghana Health Service adwumako no so bɔ amano yasa nei ye BP no aya brano biada ye mpe etwakwan. Doma East aban krachi panyin so ede atuja ya woche mu se omampani John Dramani Mahama ne NDC aban wo mo eboa amanyuma doso ama mabunu. Dumja adwumako ye wo ma Ghana mu anso ebokoko sasani yesibisi yedan no eha kakra ewum. Opanyini pa woda edwadie ano ewo gutanso ede adesrede ato aban animu se wontete ensuo ene enyinamo enkane aboso na ebeka wen mo nana keja se complement de ko ba sempremo wodom de adanse wono ma eso yasene a yara baba somo sana pano sia kase bo cement iron rods roofing sheet na wope na do de bodan so na na keja se complement de e ko ba sempremo wasenkran ne kuma se de wa sheta ba bia 0204 345 040 when one more ending combo secure sanitary pad ya so your bana obra so sanwa aya fa secure siesie ho ebe mo your best mankasa wona mo a obetumi afile confidence say we no eboawo e madane da nyina no enliki amfa ho enya hwe wase wo quality shops ahodo mo a secure sanitary pad onsa ebeka bi enafi Samson yede aseda mahajia special foods anopei wasori wuyi nyankopon free ho aduane na wo ho enti aduane pa ye bebo mo apomde ho nsem atumi akonkan de me pacho hajia special food local food bia obetimi adwene ho banku ni tilapia nkurumankwai TZ wache jollof anopei obia emfa nani enchiemu ewo ho hacho atomic kwan no eso transition enchen ho no mo ho na hajia ebutuo me pacho fre 0246 359921 0246 359921 and 0535 484392 and 0594 797215 End Point Homeopathic
clinic ese yen kanchiro se ayaresa efie ene ehonom womo wo shell signboard sprinters kwan yi eso sanso ena ahene makokobin kumase ubehunu womo bema waye mere ewo empem prostate etete wo ahonwonsem akwakoye bibie wo ho ama wo ne wo yere mepacho eba entini ho yare ahodo kidney ene liver problems dia End Point Homeopathic Clinic eho ena obekọ no akọje wa yarehwe 0244867068 ana 0274234321 womo adawuruma ena no pay yede kasebo no ebremo na okay akosua ewo baako wo ho nti yemfa ntwamu tawu na afa yensore so I was say the chamutel na ya sorso anaka sibwe na Adamu live uko Kumasia 93.1 adoshe ya won mutie bi afa Kumasi kwano ano ayiko FM afa bi 100.9 afei Paris France abochimemu na ya danfo paradio takwa 101.1 takwa de 103.3 tachiman 106.1 sunyane ya 98.9 enkwanza 90.7 doma 101.3 and afei di koda no sonso na yedaso ayasompa FM Facebook ni YouTube nyina so ne yatam live and yasompa 106.5 adoshe ma mo share na mo setie yen yada mo nyina mo asedam wase na enne Emma mienu ya yebetena se yede anka chamagu nsam nyina ho asawde ma wo na ye wasum dem a wotirim eye wodada no eye me Akosua Adjoa Kodie buati mene Adjoa Asare yadamu nyina se amamumo eniti Kweku, minim se wayeshe. Me cry man nane. Now so ebony show one baso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it.